Hallelujah. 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 And I no pay as a Dania you. Also, you to Fuanes and Katan for being Guanca and Nimaguas. Zeka Ben Fubi Munguanca, yes, less than Agyei you. Ano pesa nka kakalika fubi anka mame nka uko yeno nanka uko to yeno nanka ya nto eka kakalika fubi anka de otumpan kuma nyankopo aka fa hunu na memu Mesi eka ya no munku anka de awade de ahye wonsa sa yema no wone ni fie ho no nanka wo ye no kura no nanka wa flope Enenso no chirana mayati asiese ne ya adwene ne de nyankopon dwene enye de yesusuo na nyankopon susuo mama enye de accusers no so for roses accusers omumu sankofo no woye papa ye beka so ye bone woye bone so ye beka so ye bone dodo udidi kura ne ye beka sa de na udidi sa Ushata de muna beka sa wo kire wo ho Mesi awade nyankopon fayanhye sankofo ne nsa ne na no peye eye fie dei eye na wo twini ntwato no se selection asa kan ye biam dia my god my god my god my god Mesi na se selection akaya enti na no peye osofu Andrews me sorry na me friend me si ye osofu Andrews ye oni osofu mami Janet selection akamu na osofu Andrews osofu nana selection akaye o yensa ye adwuma ye na ye adwuma ye nipa dwani mu baabia sisi so baabia ye adwuma Eni baabia ye adwuma dia osofu Andrews ne mi dware abasesie na de nyankopon de asema no menso memfa mbre nyame manena no pai eye fie de twatoi eye boja ye nyame ma menya omfa hudie ni awrohyemu ni ahotoso wo Kristo mu Mama yanzu nyame mwakau obi enu wode no wato nyankopon so asum ni ye onena nanti ya nyame amana ni magu ase da mama ensi da Weye Katakyie live worship live on Katakyie FM 90.9 atwema enyina live worship headquarters ne ha Mesi atwema enyina live worship headquarters ebono ndusi na baby atedi ye sori woduma nkoma tetika su nyankopon a ye de yesi atie ka no so a ye be sori na ma ono ankasa no obe filisi o ye king of kings
anope mami chechi obia wai wada ni de gina woni yes bomu sori nyankopon ne ya sori wo fie ha nyame nhyira wate obeye onye wakoma so ade ma wo ade bia wo hwehwe free Kristo ona wo twiwe mu no mesi Kristo mfa ma wo Live worship. Agyei. Yensum nyame moka yensum nyame maye ni munhu ase enti mese tokoso ne tokoso ena no me ne pastor Ndus mese de nyame de hye na no ene ye besa kopa 2 se me ka chenze ne ye mekopa 2 at the appointed time nanso ye di kanka at the appointed time yesanya nya revelation bi ese edie ne kuta wo ansa na nyame bless wo bi na wo se wunya baby mani kutaw ansa na obi ntimi mfiri obi wo Ghana hankosi amonone no wo se wunya adie bi a ye frɛ no mobile phone mama ansa na wonko bank se wo kwakoji sika no uhie bibi a ye frɛ na account edie ne kutaw wo ano pay business be na wo ya wo pese wo present de manyame se nyame nyina so no wo mfa nhyira wo David couldn't have killed Goliath if it wasn't for his sling and the 5 stones. Papa yes anana me ye wura baby dodo me si David entimi enku Goliath senko onkuta sa na yia omo frɛ ne taye won ene abuo numu no a ejina wo ma Kristo din no ene ye madi ba ko peso din ba ko pe ne amaso enu ni Kristo din me ba Richmond baby a obi anyame nhira wate what is in your hands edie na da wa hye wonsam nyame ntimi nhira wo brekura wonni bibia be present esanse twere na me yate asese wo body nyina ewie na wo no wo ye die na wo bedie no ede se wo sore na obo ho so na wo fa bibi kuta na ade kwakire nyankopon se papa wey ne kuta and God I want you to bless this one for me also for Andrews wo via ma me ntia me papa apostle Emmanuel Jamfi and I sorry koso e wo Right Way Bible Church me see sorry na say koso biem e wo Foundation of Christ Ministry mama baby e ben wu bia kwana ko bompa ya wate so wantimi ankoso eni ye mompa ye ne ye nya sorry wo fie ha me see na wo twiwe mu awrade dia danse bi bebre wo bi enti kachiro obi no nkanchiro obi se Katakyie live worship ashase ubeti member Facebook eye Katakyie live me pacho wo Facebook wo phone so a uko ya ko search button ne bo Katakyie live ne join ye ni nyina ye mmomu nsori nyankopon ne nya asore anase YouTube ni ye katakyiefm TV Richmond mami nko Agyei wate fa Agyei to Facebook also mame manager Gladys ni na dwuma yefu nyina ukọ dunya du Agyei omo biem papa baby manager Gladys wo bia nyame nhyira no me na me kase me manager na ni ate uwura showroom a what a showroom Agyei efiura fono na muji misu ye efiura fono ne tailors fono na muji misu ye contractors fono muji misu ye building contractors no me pache wo pethouse papa de enu ani Agyei here were 40 by 40 rustic and polish, 60 by 60 polish and rustic. Here were water house, shower set. Me see we dry your hon, me patch us a Hawaii.
Sesa ho na wunya wo ho wani mangu ase Agyei Potas was a busy with cabinet ni nyina a wo betimi dia bo wadwa ye ho huwo bia ba na chesa anopa no wo sori akowo shuma uguru nanima na chesa miro yi wo ho mesi Agyei Potas sa wo miro bia ye plug ya wutimi de wota wo shem na chesa wo Agyei Potas omonia te papa aferi ye be aferi community hospital no Uba Facebook ube huye nyoma ni nyina ne twegu sa unye duru ha se me pa chaw makwa kwaje single room na maje me pesa me totas na me tile mu kama kwa manager Gladys wo anase me nwa ba Agyei omunyo me show me nwa ketwa Stevo so wase ho bathroom doors ni nyina security doors ni nyina Stevo be ma obi kama why eye Agyei Potas your number is 0245-967-229 0245-967-229 at the appointed time. Wade bremu no obehye ne die animonyam. Enti ansa na nyame nhye ne die animonyam woni bremu no ade se wo present bibi manyankopon. What is in your hands this morning? Osofo Andrews wa oni ebe che nyame asem no ye. Regiment for me ko Big Joe what? For Big Joe to Facebook ni YouTube no so mame. Ene wo phone na say ya. Me pacha wo phone na say ya. Oba Big Joe Big Joe na etwegu wo YouTube ni Facebook no. Wonderful. Ye ni etimi repair phone ma. Ye hihye phone no screen protectors ni nyina. Phone no screen type bia ubenya bi wo Big Joe. Enra me drew Big Joe me se wakwa to speaker kase ba kubi o se speaker no de kwa kosi ebu akwa o se sanim ho enam se Big Joe adai se dia wo pese baby agi ntere ha Katakyie live worship ji baby a wonderful Big Joe na da so no eno o repo obi iPhone no enti me sre wo hweme o iPhone ase ya ebu akwa total filling station one no pay fra Big Joe ne kwa no ho a Big Joe phones and accessories. Big Joe no. A Boko total filling station 1 year into wo phone no say a charging system. I will be from now kasa nipa ne kasa wonte wo so kasa nipa ne nte me pa cho wo phone wo yare fabra Big Joe hona Big Joe nye bibia kama mfama e na no pay Big Joe number is 0245-794-556 0245-794-556 into Uber Facebook ni YouTuber e Boko se pragiafo ni nyina Big Joe huja no and wo bim no se pragiafo ni ade tonfo ni mate fo ne driver fo na musumu woni nyina ma mo ton pe ni be banche ni bodie ni nyina ejomfo ni nyina mumu yensoro wodomanku anu na no pe video nyame nshira misi speaker na wo akokota na from the Bemba studio ha ye de Bemba bebuma ma wodomanku nyankopon dia sori na me na hu se wo ye King of Kings ano pay for Big Joe biem number ni 0245-794-556 0245-794-556 Eurabna multi-purpose Eurabna multi-purpose Mo musisi adani fiewra fono mesimu pemu pa dansie unyo mapa ayo rose ye quality a me pa chonya ayo rose odi sidan na dan se adwiregu so enyanu bia eye rabna multipurpose ye tonton cement iron rose plumbing materials POP ena me ba no me hu se rabna multipurpose omu yi ni POP cement ne sa because onu kwene kuta quality ones na nkasa e wa se pass wodum jajansen o se pass wodum jajansen wa intimation for no mesremo e mamu nko baby enkoto cement enko baby enkoto ayon rose bia carpenter for ni nyina plumbers for ni POP for ni nyina e ye rabna multipurpose anopai ye number ni 0243602815 ye wabuakwa se pass wodum jajansen wa ude uduru wa usi utie Katakyie live worship na wu no wadwuma nie enti wo ba betobi na dia kwa me ma me rabna me hwe kama pa at the appointed time. Mama was of Andrews Mike mame.
Osofo Andrews betena se dia ene Joy Agyei Cooperative Savings and Social Service Union me pacho ya na wadodo enti twane short ne from Agasco ya bebie branch ne ba ku aferi he ya unya duru wa Osofo Justice odifo Justice wo ho obe create account no kama de ama opama bibia koyi enti aferifo no enebeyifo no enka kom nka wi mo amupese mu ye savings enko fa usika nhye uboto mu obi nkotwa uboto ne to me pacho mfa nkɔhye wo mpaase ma wo nkɔ adwuma mbra no akronfo nkobra emu wura wo dem ho enko wie usika fa beto Joy Agyei Cooperative Savings and Social Service Union Agasco ye daily susu ye standard accounting ye accounts no ye susu de wo ye current account ye current savings business account susu account ni nyina bi ye ni bi wo Joy Assemblies of God why Agasco me pacho sama group loans to pe loan ye ni yetimi ma loan na loan ye de ma wuria ni asa bompa ye de aguso na de wo kwa ye bia no so akone toten de amount enti friend na no pay 0200171450 0200171450 Agasco Katamfu nkwanka ye ni meguase katamfu nkwanka ya nsore ene ma mi chefere community canteen me unsa no pe o ma bie mu kuha bien kasa minwa ya Osofo ya akwache classes splash onu so se boasofo so o ma boasofo so nko ne sada onu so obema boasofo so ne de ya Osofo Andrews abai boasofo abu akwa boaso omususu benya omochefa Osofo ya akwache nyame nhira wo pa onwanwa ni nyankopon oye mani o manyina ye nwanwa Osofo Andrews wa Osofo memo akwaba ya eja ye de nyame asepa me pacho apumboko de pacho apumboko na so ye gugu so nyankopon kwa koso e shireshira ye o shireshira ye ne yatamfo so bere sa na omugo so abre onyankopon ase mama se say Osofo mami Janet se say Osofo mami Janet yatamfo bro accusers no mo bre because you almost sore no man ke bibia mfa ye ho ase omunya nsore ye na ye almost o mawu wonderful papa na asore boko de nyame adoma asore boko ye da Yesu asepa na last week is asore ko say last week asore ko kama ye da Kristo asepa ye da Kristo ase Pastor Andrews Agyei papa ansa na nyame nhira wo bi ne nyeze e wo se nyani petimi kuta bibi ne jese di ne kuta wo enti David wantimi anku Goliath kwa wo bre senka David nkuta sa ne sling no ene abo enum na ejina wo ma Kristo na enka David ntimi nyina Goliath anim because Goliath no ni David be ko no so kuta akode anopedi ne kuta wakodi a wode bobra no eno ne de he wo wakodi a ye konkonsa na me pacho konkonsa de Bible si konkonsa ni bia bewu na ntitwetwe ni bia ho be kire no papa na chese Goliath no wa prepare no ho David so no so prepare no ho ejanse na nyamemfa enkunimdie mmere wo no emma de ade bia wo hwehwe na bebemu ama wo no this wo prepare ho na wunya bibi kuta na at the appointed time no ade na kuta wo no awurade de agina so de ahye ne die animonyam wonderful papa mane nkoma me pa amen ye bompai awurade adawase ene anopai ewo mpempen so ne bambo pa wo de na betru eni onyam enkan eni monyamura wona wa maye nkwa ena no pai papa ye wa ha ne wa ha ewo wudini mu
ye pagya dwumadie yi e de ma ho nkonkron mo ahoden emeye kese ewo mu ena no pai obi biara otie yen awurade se ohaw bi da ne so a dwumadie yi nkwawie ye no wanya na danse ewo Jesus Christ de ne mo awurade ya ye beye dwumadie nsu ye gya yen ho sha wonsa ma ho nkonkron nya kese ewo ye mu ma ho nkonkron nya na dwuma ewo ye mu ewo Jesus Christ de ne mo ene ye bom pai adominanti amen. Okay, Awurade Nyankopɔn nsira wo bi a wotie anopai na Awurade Nyankopɔn enya wo kese na enne onyame beye nyame ama ne manso aye ne ma. Amen. Amen. Na last week ne kasa afa bibi a yatu ne din say at the appointed time ebre pamu ebra esemu no Awurade Nyankopɔn ebema de waka fa ho no abam na ebam nso a oye na entam so. Yes, Awurade Nyankopɔn ba wa bra bomu a se time na waka fa ho no enkom se na waka won se bamu a oye na entam so enti emfa ho ne emfie bi a wadi emfa ho ne ba bi a owo enne me pese me ka kira wo se de Awurade aka fa ho no enne ebebem appointed time no enne last week me kan say ye wa hai you will be appointed time. I would have the appointed man say, ene opo ompo obeye insira. Yes, ene obi pro ompo eyanen kwaje se ene obema na nsa so se awurade tebia bia metimu bia no masesa afiri mu nti ene humi mabo nti ena ya wa hai eye unti na awurade Nyankopɔn ede yen abaha no musei. Yes, eye unti na awurade Nyankopɔn ede abaha. So at the appointed time nti awurade wo bre bia ochusuma odasani biara. Awurade wo bre bia wa chusua mo odasani biara. Odi ne se odi wo ho beye de ba de ebeto ne so. Odi ne se odi wo ho beto awurade so. Bible say wona wodo awurade no ade nyina di bua wo na wie won yie enti me pesa me ka kira ene dai say at the appointed time ebre awurade asama wo no obeye ne entam so enti ye talk bi about swift ye ka say swiftly a ye say oye ade na oye ne entam a high speed sa oye ne entam nti ye waka bi wo wonom a esi kwan so a ebi adikan but obekwa akwasan wo mo ho. That's life. Inti say yenwie ya life no say yenwie ya Americano a yenhunu de wedi nkonim unless say yewie Americano ehwo ne yebehunu de odi nkonim inti udi tu ano nkyere say wawe efiri say yenwie inti na me pese me ka kire obi say at the appointed time Awurade be hye ne hwani monyam ewo wabrabom Awurade be hye ne hwani monyam ewo wabrabom. So ye fa ya kenkan sam no ewo Isaiah chapter 60 verse 22 Bibia ye gina Awurade Nyankopɔn asɛm so ene ye Bibia Isaiah chapter 60 verse 22. Yes, asɛm ne part 2 ene ye de ba no nenka menko hobat papa say yemfa part 2 nya de ba de embra osofo yenko part 2 no dize na no na yenko fo de pa no musi da bi enensam na wosi ye ko ho part 2 because at the appointed time no e wosi Kristo timi hye ni din kunkun ni monyam de ma ne ma enti papa yenko part 2 no em say last week no obi entimi enya ahotoso wo Nyankopɔn mu because na abrabɔ no o pre no ho se obenya no ho ntem but onim se Nyankopɔn so ahye nane mmere edi to am onipa da se ni biara enti se wo mre emaya e wo se wunya abotere papa neisi obi kwa very community canteen na se okwa koto aduane komo de no so okodidi a oduru wo na se live ho papa wontimi nsan kofo ho na che se e wo se wugina lai ni na wunya abotere. That is the patience. Unya botere na udile ni mu na tese ma benisi tete mo no ma leader tete anwa mo no no ateme kokakra obi timi to aduane be 5 na unko wugina ho oto no asa to mutu akwe woto ni nyina ho ebese ajame ene so aferi community kanti o mu ye die huo onipa da ba ku timi to die huo tan. Oh Jesus, my God. Osofu nesu otodie wo ten na wo se wugina wo na otodie wo ni nyina ewie enti at the appointed time papa manenko. Okay, Isaiah chapter the number 60 verse 22 o say the osokra no bedane abusua. Yes, the osokra no enti ye hwe Genesis chapter 12 a
Awurade frɛ Abraham ɔno nko a but Awurade ɛhyɛ ne bobi sɛ obɛba bɛyɛ wɔ man nti Awurade sɛ deɛ osakura bɛdane abusua so na Abraham yɛ baako pɛ but ɛnɛ yɛtu yɛ ne hwɛ Israel they are many ɔma yɛ kuro ɔma yɛ ɔman nti Awurade ɛna ɛkasa yi na Awurade sɛ ɛna nɔpa yi yɛnkasa nkyerɛ obi a otie Katakyie 90.9 FM Awurade sɛ ɛna yɛnkasa nkyerɛ ɔsi deɛ osakura wa usha wa uye list wa usha yes because not Jacob not Osha not Jacob last born no my twins not Jacob last born but he became the first and the end Awurade se men kantrɛ wa usha wa we ketewa wa uwa from Awurade be pejaw enne anɔpɛ enti nyabrɛ nyagidie nyawurɛhyɛmu ɛwɔ Awurade mu Awurade be pejaw enti enne nya ahotoso wɔ Awurade mu wɔse menim adwenkura medwene fa ho ɛnyɛ bɔne deɛ na mmom sɛ mamu awieyɛ pa ɛne anidasoɔ enti enne nya anidasoɔ ɛwɔ Awurade mu sɛ that time na wa appoint ama wo no sɛ eduru a ɔbɛyɛ ne ɛntam so swiftly ahohare so ɛnɛ Awurade Nyankopɔn ɛbɛboa wo na ɔbɛ deɛ ɔse ɔbɛyɛ ama wo no ɔbɛyɛ na ahohare so sɛ Awurade ɛbrɛ duru ma wo obi bɛka sɛ wagye aduro but you become the first time is coming Jesus. And this is the time Jesus. A time is coming and this is the time Awurade bɛsane wani monyama ɛwɔ wabra bomu a ebusuafo no ma buo ebusuafo no ma mfa wonyɛ hwe sɛ ɔmo tena se na sɛ ɔma ya yɛntena se nti ɛnano no a Awurade soma Samuel ɛwɔ Jesse fie no wɔsɛ me deɛ maposo sɛ ɔnni Israel so hene biaba na kɔ Jesse fie ɛhɔ na mayi wɔ hene Bible sɛ na Samuel kɔ Jesse fie hɔ na ɔfrafra ne ma ne ba Bible sɛ ohunu baako no ɔyɛ sɛ nka ɔde nwene gu ne so ɛhɔ na Awurade tia ne sɛ hey ɛnyɛ wɔ no na mayi no na Samuel busa Jesse sɛ ɔma ne nyina neɛ ɔsɛ aka baako bi ɔno kora deɛ ɛsra so no wate ɔhwɛ nwan ɔwɔ nwura mu na wɔda nwura mu ɛna wɔhwɛ ne nwan ne so ne mfasoɔ bi ɔsɛ mo nkɔfrɛ ne mmra ne bra duru sɛ ɛmede ɛnwi egu ne so ɛne obi bra duru sɛ ɛwɔ sɛ Awurade ɛnam yɛnum asɛm so ɛde pagya no ɛnɛ dɛ obi bra ɛduro ɔsɛ yɛntena se ɛkɔsi sɛ ɔaba ansa when it is your time it is your time sɛ wo bra ne duru a deɛ Awurade ayi ne sɛ wɔma boa no ɔntimi ntena se they can't sit down for you to fail Awurade nyɛ nipa na wadi atorɔ sɛ wo bra ne duru a obi bra duru anɔpa yi obi bra duru anɔpa yi obi bra duru anɔpa yi anɔpa yi obi tie yɛn this is your time this is your time wo bra duru anɔpa yi ubra dura no pay na bɛyɛ wo sɛ ɛbɛyɛ wo te sɛ deɛ sɛ wagye sikaduro the appointed time at the appointed time ɔsɛ deɛ osakura bɛdane abusua na kuma kura adane ɔman a ɛyɛ dere God is talking about Israel na me ɔsɛ me Awurade mɛyɛ no ntam ne bere mu sɛ du ne bere mu abayifoɔ bia ni hɔ malam bia ni hɔ sɛ Awurade sɛ ɛbrɛ wɛ na mɛtu so ama wo sɛ saa brɛ ne duru a bɛyɛ bia ne wɔbɛtumi asesa saa brɛ no hwɛ bɛyɛ bia ne wɔbɛtumi asesa Awurade brɛ because ɔne ne tumi wura ɔne ne ɔyɛ adeɛ yie ɔno ne wɔkura tumi te sɛ ne brɛ duru sɛ mɛhyira wo a obia ne wɔbɛtumi asi ho kwan David brɛ duru yɛ no obia ntumi ansi ho kwan obia ntumi ansi ho kwan nti anɔpɛi wa wusa ni sɛ nkran anɔpɛi me de Awurade asɛm sɛ nkran anɔpɛi wa wusa wa yamu bibi wo mu na ɛnɛ menam Awurade ngosra so kasa kyerɛ wo sɛ adeɛ bi ɛwɔ mu a ɛso akata ɛnɛ anɔpɛi me bompa yɛ wɔ Yesu dine mu emie ɛsumie
Asumie. Yes, Lord. Asumie. Yes, Lord. Asumie. Asumie. Ewe Yesu dinimo. Yes, Lord. There is something in you. Bibi sewumo. Bibi wawumo. Ewurade masumie. Anopa ewurade masumie. Anopa ewurade masumie. Kaba su dadaba. Won so awo bra na tu. Na enieme delay. Ye pompa ye we Yesu dinimo. Yes, Lord. Ewurade ma America wa brabo. My God. Ewurade ma America wa brabo. Ewurade ma America wa brabo. Ewurade ma America wa brabo. Ewo Jesus dinimo. We go through maybe the time need to me so but with me my time and say etwam ko. Time need to me so. But why with me my time no esa pa. Papa bibi wo hosa. Wo bre na so. Wo ankasa wo ni ye bi. Usu ben bi. It be my prophecy na Ewurade aka no etwam ko. Ti ya kan nyane e ka tell say wo so abra boni ye ni ye. Na position wo ho. Because si agina park so a they were number 2 want me my number 3. So don't force. Say open number 2 over number 3. Baby I position wo ho. So what position wo abrabo mu a with time betting your camp. Yes. Because you are two of the amount. Na say one position was so better at the corner. Why would make your home at the corner tough? Why would make your home at the corner camp? So you have to position yourself. Prepare for the appointed time. David was on the wilderness for so many years. David did now so many years. Or prepare no home. Or this is David kind. Was it for you train my hands for battle? So it means that not David was lesson. God was preparing David for the appointed time, for the right time. God was preparing him. Papa will be one a din shemuno on Timin but the Radinian coupon to me said that then so will be a no day. At the Abrano said the bill bet me a son one day. Now the appointed time never appointed time. Abemubi and me and 20 Obi Casabana. The Obekomubi and one will be that. One will be that. I asked was so far was 30 years sorry. A domo ba, a drum rebia, a domo ma. My God. Meaning I why a dear bad one from what Abemubu one from. And he said, Raddy pedal, not a sardine be bad. One will be done. And Tinyat Ube Vakame. And the Abraham David in Goliath Gokono. Was a Shanana. I dear women who be that. Abraham was the son. Say Abu Biba. Say Osisreba. No of a family diameter of Ponicoto. Number Ya Buana, dear God. Afrina Numa. Into the Aqua Java or Yano. And to me, Pasama Catcher was said. The Radde with Namuna. Now with no position at the appointed time. Why because I dear women who be that. Papa wouldn't say, I see no need David Ibokono. Once I was this year or Bewa. Yes. And the next said the Goliath to know what David is a one who didn't know who my God, Papa, Obi, yes, in the Tikowa, into a Tikona, one just say, I learned to me put a Bemuman and pursue Bokoni Massa. Sandy Pans will Koni Pema, ye bet me about there is something in you. It was so because in the Tikowa. Yes, Papa Banana Moje to know. My God, Moje to now and who did to the sense, and Mena Christo Chamuno, who cries and yes, don't know Mojana to Sabi and Kawan, yes, oh, Rani Penimuno, and what was immediate and Famoja Mayam, but no, I sent one day. This is my time, and to be my yes, soon coming at the body. I know a day, Obey to me, and Cobano. Can you maybe so? One son, you may be so. And go back now, my years were called. One son, what yes, with the high will come at the fofro will become one of my head about it. My question at Barabanica said, no. This is the time for my healing. Let us own so Bremuna was also one day. I know a day. Upon if you firm, now wait, Tiano, now we're Pusino, or for so Yako so yes, what the Bible says.
mojani shy at one. Bible says what in the sick physicians and doctors, malams, boy be a wesiso, who chini malam for her, Maman Cantrell. Say, Obra would adhere to some man in Ria, and Fada. Uber Qua. Uber Qua, and Fanchra would do a malam for them. And that depend my Codasia yet, Quadam, Papa, yes, say, Bemwa, and Yania, Uber Ribia fine. But I'm a person, I would adhere to Subra Bidiama Branti. Oh, Jesus. Now, but Trema Sabre. Was a Sabrani Dura, Mayan and Tamoso, Mayan and Tamoso, Mayan and Tamoso, our Harriso. I would adhere to Casayo. Was a Sabrina Machusi Dura, Mia Rape, Mayan and Tamoso the amount. But Bobby T and the Rahon who too much, and none of pay, and none of pay, a mouth. Now, I would adhere to you. Ewurade siesie anopai ewurade siesie ye bere asemi wo Ecclesiastes osenkafo no Ecclesiastes Haya Katakyie FM 90.9 Katakyie live worship. Me patch over on Facebook. Babe head Pastor Andrew Agyei at the appointed time. Ye Facebook ni Katakyie live. YouTube ni Katakyie FM TV. TikTok no see na Danquah senior. Me patch over na be join it. Me hu se nkofo join at so mudi God bless you. Man of God obeba be basa. Obisi papa a word na wa kan say the appointed time no. On money wura hu biem. On many pem na bemu biem papa onim si ye woni pa bi mu aye from bullies yes tamani e ko school no obi wo ha na betia kete akwo bi na minim no papa otese paase mitimi di ni rofo sa enam se na beti susu nti otimi twa mi koto papa wo simi koto na mitiri wo nyina hyehye me osun wachem ne so wo buli me san ni nyina no de hye me de papa me ko ss mani edi am di wura ss no enti papa no obi nam so hwe bi mu my God obi buli ehye woden at the appointed time osofu endu papa yenko osi okasa about under the sun ewia we yase ene ye be kasa afa ho osi na me sane me hunu owia we asese enye ahoharefo de ni mirika eni mirika tuo hallelujah osi me sane hunu no owia yasese enye ahoharefo de ni mirika tuo na nye nommerema de ne okon na nye enyansafo de ne aduane na enye ehunumufo de ne ahonya na enye animudifo de ne animonyam na ebre no sane to won nyina ebre no esane to won nyina so it means that the race is not to the swift not the battle yes enti yakase obi na adin se ne ho ha awa abrabon ete america tuo ne nyonde ne ho ha nyade abrabon ne nyade ne ho ha bebrebe enye de wanim nyansa nti ko obi wo nyansa pan go so diye abaya bi tie yan owoto owo anantuo owo bibia anka ono na eye ne se enko ono no waso awade se wose awade no nti wo hwe bi a onu se we nka me ho ofesene no awade na wanya ne ka wose me na menya bible ne pese tira wo se enye wa ho ofe bebre enye wo to ni bebre enye na nto ni bebre ni nyina happen ebre awade appointed ya dia bade enti amao enti nya wo nyansa bebre na amwadi ye because obi wo nyansa sene so at the appointed time ewurade nyankopon be manasi obi wonimdia sene but odaso sefam obi wonyansa sene but odaso wa fam entinya unyansa bebre nemo ma ewurade nyankopon adom so God has appointed a time for you under this sun enye obi ane ho ha bebre nti abrabono enye mirikatuo was I returned and I saw under the sun that the race is not to the swift nor the battle to the strong nti nye obi ane ho odin bebre nanka eba se yemfa nyema nguntan nanka David eni Goliath ntinyina
enka Goliath babu David yama na ho enten ni biaka but entokwa no enye wo bia ne ho enten bebre enye yeso wa ne yede ko no enye yeso wa ne yede ko but ni nyina happen was a bad time and chance happened to them nti obi dwane pa ne time no na obi dwane first na you same boat no sik mirika okọ mirika na obi antimi ntu no but enne ye wo obi a you same boat ni gina oba sign ho yes obi time oba so no ni ese na ho odene pa but enne sa hodin ni wo bio onu obi ti gina na ne ebebo no ti under this earth or under the sun there is time for everything bibia wo mra was ediamano yes enti obi wantene 2001 near Wesika from raising ever 2001 but now we are in 2026 one Wesika that time no and you money Wesika and then me person me catch that we say there is an appointed time where we are choose the amount say ubre ni trua udato but ubeba betin kind enti mu abamu mu abrabom and now no pay awurade semen kantra we say emu abamu mu abrabom o say ensu onipa nim o say ensu onipa nim ne bre na say empata we one o say empata we won asaw bonimu no ma a we won fidie mu no sana oyi nipa mabre bone a eto won profiri mu ni mu di ahanum say person kire say o say for man also knoweth not his time as the fishes that are taken in an evil net kadi masuta labadaba o say when nipa ni bre at say empata so empata ni mu on time to me at the net ayi won at any time but me person me catch you say at your appointed time net bi a efidie bi a yesum wo ena no pay awurade nyankopon pagya wo mfiri papa na so no experience pa yes ananka so betimi eku so could experience and could betimi eku David pa nanso no at the appointed time nenye ne time so no na was no no beteki sa over no yes and so David by no beteki over because na ye ba Israel my mema no omoso wa nanka ye so net is David kura do ye ntina wa yire ntina no bema no oso wa and go betimi agina ni Goliath at 10 town no nanka ye so but na so kura gane kwa ye de ba de e ko se de enti papa once me kind Ecclesiastes way or see the race is not for the swift nor the battle for the strongest enti senke ka akofo pa na ke wo bi wo Israel that time David did no go no we so nanka ye ka ho fa nanka Martha and Joyce Jennifer mo omukuta bibia nanso anya ho fe dabi nanka nya ya mumuni nanka so nya awade no so nya awade no tinya ho fe ne bebire no papa no de pa because ade we no many pebi mu beti ase wo abrabom se wudi ayaw se ase enka obi inka basikanya enka obi wo fesene lewen pa kwadwo nkansa lewen esu sika ko ewu se sika wo no papa no mi hie no otena so nipa bogu ni sika bogu ni so ena me hwe na ni pe na akwawo na ni so ebanyuma nka obi ni motosi ni wo bi pasen ko nya platform no a ko bi nya platform na onim preach now my God but ni bre na nya nuru ye tina onipa o se ubre duru na wo pagya bebre ma ho so because ayawo time ye wo ye no obi nim yes now papa blasters if wo mu bo machi ena no mo ne Panama ye wo bi wo wo hye enka wie ti wa onim papa wo ni bo pa na nso so celestial fa no na je se nye bo wunim bo na ye nyankopon favor so the race is not with the swift
And the papa not just a bonfire, what's your bonfire for the favor? Yes, for the favor of God. Because the race is not for the swift, not the battle for the strongest. Not just a corner, and then the way brand. Because Obi a Kosku Obi a professor, but can say was despite unkura degree Cassia, but Obi a professor, but who despite ya, Oponi Muasema. Papa, what did for some who call Jesse fear? No, anointing David. When I said Jesse was a mini penny or no, or she said you was so or ye brand no one face man Cassini, no one Musanka, because somewhere could who no one say I want no one because said you was be a funnel. Would do you not buy the about it? A very fatano. Yes, and yan and two no. I want anyway the as what Yadodo. I anyway the as what Yan and two. Or in a cross I and Nanta and no ready or no ready, you know. Or you Casacura nature Chessy, minimum antecedent, minimum baby seneno. I was a many a dimity here to Obi Nantano and Antetesawa Hene, but I knew an you know. And yet you win him. Pastor Andrews Agyei, sometimes it's not what you know, but it is the grace of God, because we are all living under the grace. There were virgins in the but Mary and a dear body, you know. Think there were virgins or one fair. Nyanka was a kafan committing me away yesu. No matter me taking care of him. And that is within the sea so. Yes, but any pressure. And when I would have share. Papa will be a dear, we will be a new happen. To a catcher somewhere said, we a nipa, we shed ye tiani, but me would have this chakumem. So at the appointed time, and we'll be bread draw says, yeah, Casay. We'll be bread drew. We'll be bread. A Jerusalem would be pedano. Yes, a brand drew, be better drew. Cecia will be tea and never drew. Now, warrior time, Cecia, Yami was Saturday will be a wedding. That is the time when I had the body. I saw drew. Will be too kind. Yami bois, Mante ya, will be too kind. Obran I had your body. A drew. Not too often, I can't say movie. Young covers too often. Or say, for man also knew it, not his time. Now, obere mani menebre. As the fishes that are taken in an evilness, so we have an evilness in life. Ebeduru obre obere mani menebre no. Ewurade ma nwuru obre. Obi biara wasum wafidie. Ewurade nyi mfiri ma no pay. Jesus. Wase ene wani ene ebegina wa bompa ye kakra. Wase for man also knew it, not his time. As the fishes that are taken in an evil net, and ye fish baby. Now fish no name say ene. Eye bina ye be yin afiri nsuo mu aye kwa kokuno. O se nsuo mu ni nyamu di agro. Ono mo bompe. Fish ni nwa bompe wo nsuo nim. Onim no odi ni nwa panyi rough. Sa wonim se net bi ye ba be yin afiri nsuo na. And sometimes obi nim nsu se ni nsira na duru. And wode na bra bo ni nsu di agro. Papa na je se wo nsira timi ben. Am I a timid in my Lanka? And Cabra Bonifon and Ren, what see a boy and Muso, Nansu Srania Urandia, one more Bonifon, Amphania and Wamaya and Kira Janisanoma, and the animals or Casabi about bed. I was a bed that are caught in the snare. And the snare is broken. The snare is broken. And a Fidia Yasum war. Jesus. A Fidia Yasum war. Jesus. And we are being better one found free. Jesus. I say, so are the Son of Men now in an evil time when it is falling suddenly on them, upon them. They don't know. Obe one say Assembly Betono. They don't know. Obe one say Akwanshiabi Esi. Okay. Obe one say Amaniabia Tono. And the one that Tono. I will be more buying free. Sanyama we mu anopai papa bompa ye manya me mama me bompa ye manya me and ye gina no se nia bompa ye gina no se nia bompa me bompa am obi a wetie my God was say for man also know it not his time no bare man nim ne bre
Mami a wuche unimu bre. Sadia fish enim ne bre or one near the net ya you know. And the evil net biara upon some 4 acto. Say emra meti wa no pai. And no pai. Ya wa wuradenim. Ya pompa ya de ma. Ewurade Nyankopon enyi wumfiri ho. Ewe Yesu Kristo dirimo. Ewurade manem paro. Evil net biara. Evil net biara. Evil net biara. Evil net biara. Obonefo no net bia wato. Obonefo na saw biara wagu. Yes Lord. Ewurade mpagya wumfiri. O Yesu dirimo. Net nentete. Net nentete. Anopeya. Net nentete. Sia. Net nentete. Yes Lord. Net nentete. Yes Lord. Anopeya wo bia di wo aso kon. Jesus. Ye jiw free wo wonsam. O Yesu dirimo. Ye jiw free wo wonsam. O Yesu dirimo. Ye jiw free wo wonsam. O Yesu dirimo. Ye jiw free wo wonsam. Ye jiw free wo wonsam. Ye jiw free wo wonsam. And now for the hospital. Obi wonne wo time maduru. Si ya make wo say na wo bewu. Ya bompa ya ma wo Yesu dirim. O Yesu dirimo. Ya bompa ya ma wo Yesu dirim. O Yesu dirimo. Ewurade de nsa to so. Amen. Oyi wa firi wo wuom. Oyi. Oyi wa firi wo wuom. Oyi. Oyi wa firi wo wuom. Enope. Oyi wa firi wo wuom. Sesea. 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 Ewo Yesu dirim. Jesus. Obi nso a wo yi adwuma wo tie yai. Obonefo no asesa eka. Eka net bi a otoba wo so. Jesus Christ. Eka asaw bi na otoba wo so. Jesus Christ. And ya jiw free mo Yesu dirim. O Yesu dirimo. Wa odi police case na ba wo so. My God. Wa odi kankwansia na ba wo so. My God. Wa odi awarego na ba wo so. O Yesu dirimo. And ya jiw free mo Yesu dirim. O Yesu dirimo. Wa odi anim guase na ba wo so. Yes Lord. And ya jiw free mo Yesu dirim. O Yesu dirimo. So mani fana se bire bi ama. Say wo bire pa e ba no. Minimo obi na duru ne wedding time. Jesus. O twa kwama na ka bo no. Enti wedding ne pa ho. Ne time na duru no etwa. Oh Jesus. And there will be biada duru waware ya bere. Obi biada aduru akwantuo bere. Yes Lord. Na obonefo no asese bibi bone e bia to animo. Ya tumi wa Yesu de nemo. Jesus. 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 Enne fiadai. Ewurade apejawo. My God. Enne fiadai. Ewurade apejawo. No ode adanse ahyewa no. Ewurade adanwase. My God. Se wa ye ne saa. Ni bremu. Animonyam nkaw. Adom ne nti. Amen. Amen. Attention now, worship. Ecclesiastes chapter number 9 verse 11. And when I'm in Nimini no, Mama baby, also me busa Mama Ecclesiastes tree. Mama Kura won't say busa will be. Or see, the race is not for the swift, nor the battle for the strongest. Enti Mama we kupon favor. Sometimes in life it's not about winning. It is not about your skills. It is not about the experience that you've got, but it's the favor. It's by chance. It's by chance, yes. And the chance is within the favor of God. Yes. Zacchaeus, it was by chance no ultimate grace here Christo. Mama by chance who be she nyankopon ma favor be at so na no pay why. Also for mama Janet way. Enti ne de papa de ma ye mensu mission woman me di ja woni say. By chance of God's favor no. In favor. By chance of God's grace and follow upon your life. By chance of God's blessings and follow upon your life. Osurun kasa enfama nemfa favor to shebere so wate. And opedu no de wo bewura wo so de enim no osuru mbie enfama no. Na wo twimi ade bia wo hwehwe ye amamu ama wo no. Osurun kasa na mra mu ma wo. Ye frame na Danquah senior. Me papa osofu Andrew susu wo fie ha. Ye papa de ne number ne betudwa. Ene network ne nya papa. Nanso me de number ne betudwa. Ye wi a wo betimi afre 0549
687 100 0549 687 100. Answer ni yemuro so de ni mu no mamenturu mi kampan ko CK for so electricals ye wo chandeliers, cables, distribution panels, water pump no, chandelier light na electrical accessories ni nyina. Enti wo tie mi na ye electrician wo pe baby papa pa ato nioma nko adia na mafiewura na ukoye nadwuma ma no no nani agye ho dia eno ne CK for so electricals wani kire bu akwa ye Bengas filling station no e wa sinema so ne pe abrunsan kama bi wo ha CK for so abrunsan ne soro pa nyaminsha mi CK for so Mr CK nyaminsha no papa Octave Music and Clerical Shop. Asofo na mesi mu mfidie ni nya wa asore dem no. Wo ye program bi wo mfidie nya. Anyomtofo no nansi omo bana se wo nkuta line race. Wo mfidie no chese wo bobo 3x2 2x2 mfidie bia wo asore dem. Omo beto ba ko omo ntu biem. Ometo nyomo manwie mani tinkoye ne ya. Enti asofo no mesire mo munko Octave Music and Clerical Shop ebuoko SD ye ho. Richmond bebo keyboard na se keyboard no ukombo no emunye ubete ton me pacho ma me boke keyboard ni manyam kupon biem. Enti asofo no eye 0265 123 523 0265 123 523 Octave Music and Clerical Shop. Tiero Event and Lighting and so we are software na say we do juma bi we do birthday party bi mo ye outside program outdoor program bi na mo pe stage light pa ama na fe fast ye na just program any more benyama and one Tiero Event and Lighting. Your number is 0543 259 386 0543 259 386. A Tiero Event and Lighting Wadoma Royal Hotel. Me pacho wadoma se brane beda wai business agencies for much as a momu ye mu business akese na mo pe hotel papa da no wadoma was single bed ye was double bed ye was queen size and king size bed afa ye was conference room kama pa wo pe program bi aye wo ye wedding bi engagement bi wo mu host program bi na mo pe conference room ye wadoma Royal Hotel ebu akwa kakra mu odu menhia no udru wadoma junction ube hu se ye signboard no Freya no pay 0558 599 679 0558 599 679. Eni nyamia maye nwudia ye bowura wo sodie ni mu nyamia maye ni ma nwu asedia no pay ye bowura wo sodie ni mu osofu mami Janet wa ha baby awo bia se wugidi yese nyankopon ye wuye na nyankopon di adanse ahye wafunu mu ma na wamma wo so wasebi na no pay wo de nanimo nyama ma adwura wo ese adwura amadi atamfo hyehyɛ fa ho na wotwe mu nyina na amamu a sɛ Awurade nyankopɔn ma wo da yɛ so abamu wompai bo ho anu yɛ abamu de ama wo na no pay a mesrɛ wo bie wano na hyɛ sɛ wo de nyame ase ne wo pagya wo nsasa baabi a wo no wo adwuma mu wo no ka na wo tue no taxi driver pragani na wo twi pragya no wo fie ho na wo no me pacho pagya wo nsai wo betimi abu nkotodwe ka se Kristo me da ase wo a wo ye wo hye nyuma pass wo mabrabo mu no ene ye fiada me ne mebusu nyina wo boye wo ban hwen so maboni bia ntoye ya ene ye fiada ye ne Katakyie live worship ye nyina ye boma ka se Kristo ye da wase ahini mu hini ye da wase ewura mawura ye da wase ene ye da na se ama mensa ne mrane na mamambo wuram onu ne tutu Kakyie katete banka African foko fie mekan foko di kan fo me kan fo no se wono ni agenkwa no wono ni ahimu hini no oni ni ewura mawura no dansi amferi nyankopon osi adie yo nyankopon me pacho mi keyboard ni ye mame dance and me cookie board in a brandy woman me the baby will be a chassis a wooden yamias
and then no pay Mama Mufia. Ye best sorry or do man come and Mama man Mama my God. Bra Facebook, Katakyie Live, YouTube katakyiefm TV. Yen sorry nyankopon na no pay. To me, yeah, Nemo erate, Maya Antoya, and Siasi, why, yea, Amana watching, and that a channel watching it to fear day, and I'll pay on the ye. Say your picture on your son and Lebre Kabadabosi and Tadadaba. Yawa yama pro Agyei tiasia so labada bo sende de bedebes alla da boria kapanda da bada le marabara bo santa de bede le marabara bali anta da bosa le bada bore ba Baba
Anɔpa yi mo ma yɛnhyira. Yɛnhyira ɔdom akoma no. Ɔno ne yɛtɔ nyame. Baabi a wɔ bi a pagya wo nsa ne yɛde no ase. Nyame fata. Deɛ nyame ayɛ ne dɔɔso. Deɛ nyame ayɛ ne dɔɔso mama. Anɔpa yi wɔyɛ nyame kɛse. Ɛna ne tumi so. Amen.
community can this year. Papa was say, set up him titiku. My God! That's why this year she go. I see go titiku. What did you say? Mama, 2026 is why am I? My God! My God!
Adumna